Nananum atrankunya mokana na ho baaye. To mama ne ma emianum ma eni bema. Nananum embosi jape krom atrankunya. Bosumane ma ne mema. Ene ye jatoi ayetro afi afashe mu Yina dia danse menen kan tuama soboa se aye soronko amba Pakwana nanu beda bia bosu samanfo Roma samanfo menim se ba paja bichi nedai amba Chefan we die manche no kroni afasha no ba bia nko ye nyina no na manni ne no machi die ntia no wo machi ne se utie abakosema doma oni japekro usuru yede onim ni se yewra o kasa no o kan ni nyina Yeni say in old Ghana Empire. Your war. Baba share so I had to say. Let the soon be or share. Quite sacramosum, near pet. Japo krom my hene. Okatachi amwa atura. Nkonkonche otoso emienu. Japo krom hene. Wotwede amponyankopon ede ne che Japo krom man no emfie aduonu enie eno nti afi we murufie afahya no a eya na afi bia Japo krom man no ehye no afi we de na yesoro nkokra esa zakatachi enya mfie aduonu ewo na konya kese eso eno nti afi we da omode si ho no omode na awotwemu a ene si ho no omode hye murufie efa no de edikan no edikan no na candle night anase na nanom ye amane no masiripe na omode ebie efa no ano enu nti apesire ni mu no emrante ne maba wanso so sebi omonso kwaji wo mani kakra ede tenten wapom sede be ya nananom so amane no so ebekoso ede etoso mienu no eye nananom danko a nananom akonfo no na sebi omo prasora platform atin wi mama kwan mu ayeden adaho ekwan mu da ho wieye no afia no hia nananom anase enkonwa sebi ededa honom no efane mu no na sebi omusi omo anamu anaso mo de foforo ebesi adamu eno nti Japo krom hene Japo krom ma hene ene natena nkonya enye na atena asia waji ensuaye makomako ennai na se de ensuaye ne sikoye no Japo krom ensuaye no eya anansoso ye womu esen anase ye kabono nananom ensuaye na ensoso ye womu esen se de ya na ye hu ensuaye ewo asante no enti momye nkohwe se de eye Japo krom hene anase Japo krom ma hene eji ensuaye no ennai no ene se de omusisiesi yo mo ho efa Nananum atrankunya mokana na ho baaye. To mama ne ma emianum ma eni bema. Nananum embosi jape krom atrankunya. Bosumane ma ne mema. Ene ye jatoi ayetro afi afashe mu Yina dia danse menen kan tuama soboa se aye soronko amba Pakwana nanu beda bia bosu samanfo Roma samanfo menim se ba paja bichi nedai amba Nia anka eya ira fritete yo ana ya sign akọ tete bio timinim se nananom afia afahye bebe gidi ame na bada no basonso ajobe Bozumane le do mamane zonsuriye na yentem
Nananum free tete. Bepimne sosumia nyama yentem. Ye nyina ye boja akro. Enunti hey ni bre ni sensem bebre ba e twa ko wiase nyina no. Ene ni nyina abrase. Nana no be dua hai. Free tete ya le do ma ni free. Nana no akwama wan wi so ya ko ya bedru hai. Nana no paye. Na yeso ya paye bedia. Manana juma bako broni betiemu manu ko di France. Ebia no kasa se oye broni na tientam de. Nanso mabusia de broni ntimintim. Yes, auntie. You might be a year crown, Canene, as I say, or Timinchen ha. And so near Maca Crabinti, or Diminchen has our brain. Yama, Mimiano, Nenedom, Yuna, Mahuakaba. Without one say, send Mudim your dog, Abe Bodum. Tama Pajamani, Nam who say Ja. Edane kono ho na wode oba manim no moja nane ya mesra na se o mani nye ne kwa o mani nye adia ebe toaso efiri se do ma impuasu Sonsoroye and I intend. Yeah, say, you fancy by one say, all this, nah, the book room, bread, that was Santi. Yeah. Another day, maintain my house in December, bread, I'll find we are seeing. Yeah. Sano saada no na sebi eye nananoma akonfo eye sumankwa afie mu atipi hene mu wo mo ani abrafo eye amane etwa eye asuo pru na wo makosa esukrogen a omode ba bepeti kurom hu na afin so wanom bi ebi kan wa nananom kire se asuo pru no eye sukronkronkronkron a se apomasu afahye no anase mrufi afahye no se epeti nsuo no na ebi kan ho a afia obesim ne de ye de nko a yade bie ne ho bebe wabusuamu ade bia odo nsa besom bia no eyeye na se wo pru hu fin na wo de ato agu eno nti wo mokokoko sansuo no ede efiri eye empuasu asu kese mu a omofre no eye pru ensuo mu no sansuo ne de eye kukuo mu ena wo mo edigu na omo segu mu wi asumankwafo no ena omo de ba na abrafo so de ne eka ho no omo edi ho na afenzo so masa de bayire nso ayede abefie no mo de bayire ne befie no mo de nsukroje no so ba anase asuo kronkro ne ba ede etoso enan no ena omo de ja ebeba eja no mo de beba no saada no mo frɛ no nanakuakuda eno nti nanakuakuda no eno no mo de ja ebeba eye ahemfie eno nti katechie amoa atura konkwanche ebetenase otoso mienu betenase na nanim onyamu na esukufo na afenzo so no oman ni nyina no edija no aba na abusua ba ko a eye o masede se o modija no eba no eye akwasi buokru abusua no anase kru no ene ye o mamane se o modija eka sukufo no ho ema o modija ne ba obi edija ne beto ne kon ho o mode ba no mda ba beto ahemfie wo ba wo che a no wahene hu se wudi wuja aba saa da no ena adoma hene osagefo wose ade yo agema bedu otoso emienu na adoma hene enso de nanim onyam ebetai ne nua echi wo ba no so amane kwanso wode ne jato ne kon ho ede ebae na de enti a omudi ja ne ba
ɛna de nti a wɔse gya no obi ade ba no sei ɛna Japo krom hene ɛyɛ Japo krom man hene ekyire mu ɛfaye ɛna afei so ayɔnkofa ɛda Japo krom ɛman no ɛne dɔm haman ne mu no so dɔm hene ɛnso ekyire mu sei no mo ɛde to yɛ ne mu hyɛfan we de mante no kroni afahye no ba bia nkɔ yɛ nyinaa no na manni ne no machi de nti a na wo machi ne sɛ utie abakɔsɛma dɔma ɔne Japo krom nso no yɛ dɛ onim Kasa no ɔka ni nyinaa yɛni no sɛ yɛ nyinaa old Ghana Empire yɛwɔ hɔ ba bɛhwɛ yɛ so na ayɛ te sɛ de som bi ɔhyɛ ɛkɔyɛ sɛ kramosom ne yɛmpɛ nti yɛtutune yɛfa akɔm Côte d'Ivoire mu ɛsɛ yi ɛba Ghana ha yɛmu bi yɛkɔɔ akɔma wɔnwene so nti aseɛ ama akɔma wɔnwene so nti yɛtutune yɛba nyɛ na wase obo asumagya yɛba ɔmaredie mu yɛba asunyane yɛba gyamana yɛwɔ hɔ yɛne ma nyinaa sɛ na osika nipa baako yɛwura anaa yɛwɔ fa ɛne ne bonɔhene na wohwɛ buroni to hyɛ nti na yɛwura akɔdi France hɔ ama yɛ so yɛwɔ ha yi nyinaa yɛyɛ aduanafo prɛkopɛ na nɔkorɛ ne ndi akonnwa mfie 26 ne fa nie ɛtumi aka sɛ afahyɛ yi mmaa bi da mmerɛ mba ha paa bɛsra nnwai na atoyɛ nkyɛn bi asi pɔtɛm bɛsɛ yi mbaayɛ adeɛ a mempɛ ne ne yɛdi nkɔmmɔ yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ nipa baako na nim sɛ asase sɛ ma akɔ court na yɛnim yɛ asi enti mɛsrɛ ne sɛ bɛnyɛ bɔbɔɔ ma ɔkora ni nnɛ wɔ ma aba ha da nwura mfa akyerɛ me so abɛnna nwura ase ɔne ne man sɛ bɛnyinaa bɛtie saa asɛm no na nkɔyɛ te sɛ bi ayɔ bi a mesomma yɛ obi na sɛ bi ɔsɛ yɛ nyinaa yɛ nnua no asase ne kɔkɔɔto sɛ na osika yɛ ɔnyɛ no deɛ bo a na nka ɔnnua ɔhyɛ fa na ɔfa sɛ ɔkuro supo na ɔkɔ akɔhyɛ ne fa no aba nka yɛ ne wɔ saa adeɛ wei ɛnuadɔm ne sɛ sɛbio dɔmaame ne bibi na mɛba nwura hɔ na ne hyɛ so akyerɛ m sɛ kɔ ɛsɛ yi na bibi kora a ɔrehwɛ kɔfa bi ɛno ne anuadɔ nti wɔma daba ase awie wɔ badaroma yɛbɛsrɛ bɛ ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛsi anyɛ dede no sɛbio bɛbɛkɔ so saa na masrɛ obiara so ayɛ awuro ɛne haw no soro no ɔngyae yɛn nyinaa yɛ nipa baako nti yɛntumi nkɔba sɛbio kɔɔto koraa adi asasesɛm ɛde ama Japo Krom ɛno no nkyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ nnua ne dɔbɔfoɔ ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛnyɛ yɛ nnua ne dɔmanfoɔ yɛn nyinaa yɛ nipa baako na ngye di sɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛka saa asɛm wei ɛne ne de abɔtɔyɛ mu bɛba na wokɔhyɛ bi awuhuro deɛ a ɔnyɛ dɛ a ɔno nso so ɔnte waseɛ na ɛyɛ biribi a ɛyɛ akyire wɔnte ha yi yɛ aduanani prɛko pɛ mmogyaa ne Japo Kromfoɔ mmogyaa ne mpoasuman saa ɛyɛ abusua a mogya na ɛda yi mu no ɔntumi nsesa da kɔsi sɛ papa no a ɔbɔɔyɛ no ɔbɛba na ɔbɛba bɛfa ne mane
ɛde akɔ ɛntumi sisi nda eduru baabi no ɛsɛ menim ne o dɔmanfoɔ ɛsɛ ne ɛntaama ɛno nti wɔ mo wie saa da na wɔn bɛgyigya no a wɔn de bɛno abayere no wie a ɛnsan yom afei na sumankwaa ɛnso so de nsukorɔgyen no ɛbɛba na wɔde sukorɔgyen no ba a ansa na ekura etipihene ne ne man anaasɛ ne n'abusua wɔn nyinaa bɛfira fufuo na afei nso wɔn atwa ho de ahyia ansa na sumankwaa hene bɛgye nsukorɔgyen no de afiri etipihene nsam no sɛ bi wɔbɛpra no ho na wɔhyira no wɔhyira suo no so wie a ansa na etipihene de nsuo no soa sumankwaa hene wɔde nsuo no soa sumankwaa hene wie a ansa na sumankwaa hene akɔ wɔ hene hɔ ɛyɛ Gyapakurom hene hɔ na wakɔ akɔyɛ amaneɛ wɔn wie a wɔn ati asi mmɔnten so na afei so wɔn apete fi kɛseɛ mu awie no mɛkyerɛ ahemfie no wɔn apete fi kɛseɛ mu awie no afei no wɔn ati asi abɔnten so ɛrepete kurom na afei nso ɛrepete aman no so anaasɛ adehyeɛ no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi a nsuo no bɛka ne biara no wɔbɛyɛ nhyira na afei nso wɔn aporo efi nyinaa ɛde akɔgugu do na ɛno n'akyire na ansa na wɔn ayɛ amane no nyinaa mu no yɛnkan ne ehu sɛ ɛnam sɛ yɛ akwantu tenten da na nananom de kae baabi a Gyapakurom man no firi ansa na wɔn ba bɛduru baabi wɔn wɔ no na ɛyɛ anibere mu ɛno nti wɔn wie anadwo no wɔn gu nsa de kae nananom a wɔn de wɔn mogya ɛde to hɔ de ma Gyapakurom ama Gyapakurom aba bɛyɛ deɛ tie yi no wɔn gu nsa de kae wɔn ɛsan sɛ mpanyin sɛ si edu amoafo nso a na yɛakae yɛ anom nti wɔn yɛ amaneɛ no wɔn de aprakom de asrɛ nananom na afei nso wɔn asa asrɛ mpaeɛ ɛde ama wɔn wie a adekyeɛ no ɛna ɛyɛ fufuo nko a no ɛna afei nso yɛ sika akɔ ɛsan so wɔn ayi apaeɛ nyinaa wie wɔn de tuntum ɛde wɔn sɛbi ɛde akyerɛ anibere a na wɔn wɔ mu nyinaa di ako awie ako n'akyi na ɛyɛ nkunim no ɛno nti wɔn bɛfrɛ fufuo ɛna afei nso sika na wɔn de ada wɔn nneɛma adi ɛno nti de atwa toɔ no a Gyapakurom man ɛtena aseɛ no ɔkatakyie ɛtena ase n'anim onyam mu no ɛntɔtɔ so man hene a wɔn na ɛyɛ president ɛde ma Ahafo Regional House of Chiefs barima twerɛku ampem wɔne ntɔtɔ so man ɛde wɔn anim onyam ɛkɔta akyire ma ne yɛ fɛ saa nso so ɛna ɔnabo ɛsɛ edu nketea ɛnso so ɛba ma no ɛyɛ fɛ ɛna nananom wɔn wɔ bono ma ntɛm wɔn nyinaa nso de wɔn anim onyam ɛkɔta Gyapakurom dwumadie no akyi ma ne yɛ fɛ sampa man hene Nana Samba Jafla ɔtɔ so emienu ɔnso ne sampa man no nso ɛde wɔn anim onyam kɔta akyire ɛma no yɛ fɛ na de sɛ Gyapakurom deɛ na wɔtwe mu ne deɛ na ɛsɛ ade agye enipo so koraa wɔn yɛ amammerɛ ne amaneɛ ɛma ne yɛ fɛ na sɛdeɛ Gyapakurom man no esi dɔ wɔn man hene no ɛdɔm ne nyinara wɔn wɔ akyikyi nyinaa wɔn wɔ baabi a wɔn di wɔn dwuma anaasɛ wɔn di paa wɔn nyinaa ba fie ɛbɛhyɛ fa no bɛka ho bi ɛma ɛyɛ mmurufie fa no ne nyinaa nso ɛkɔ so kama ɛma no ɛyɛ fɛ ɛnti na sɛ afi wei mmurufie no ɛkɔ so wɔ Gyapakurom no ɛho mfonyini ɛna metena sɛ mbɛtwa ho mfonyini ɛde kyerɛ wɔ megye di yɛsɛ sɛ dɛm ɛsi aka ho asɛm akyerɛ wɔ no afi ebesi mu no wobɛpɛ sɛ wankasa wobɛkɔ Gyapakurom na wɔne katakyie amoa atora kɔnkɔnkye ɔtɔ so mmienu ɛne ne hema Nana Ama Pokua one natena nkonyanyana akɔka bom ne Gyapakurom man no akɔka bom ɛhyɛ fa no anaasɛ aka ho bi ama wɔn fa wɔn bɛhyɛ no nso ayɛ kama ayɛ nkɔsɔ de ama obi biara ahanom na mede yi sɛ otwa dɛ mpɔnyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram